ana se ya sapon ndaso tiasia anka tiwewi anka ya sapon nye na ne ba ana ne yere wo mu baako nye tibia the family of ya sapon one of them will die sa tiwewi na yewom na enye osofo bi enye onipa me nka se ye me enye me nso o say commit your ways unto the Lord, trust in him and he shall bring it to pass. Ne banene ya sapon satampo was the name of me come on 50 Ghana ya sapon any ya sapon junior on ne ba 7 no be share radinsa nya won mrampo na won ye bribi ma won kwa won nyeska won to amba but esan say wode won kwai abeshe radinsa na God is watching over his word to perform it nyenti amerigu so ka ho asem yi say ya sapon ne ba no ne yiri ansoma ne ba na won ba fo won kwa abeshe radinsa anka ye nka ho because God is watching over his word to perform it. Mystery TV. In the name of Jesus. Oh Lord of hosts, King of glory, and you are no more for Mocheshemu and Opay Sabri, so Aso Radia, and he say, Yeveshemu Edin Komo Esria, Nyansasem, Unyamiasem, and Kwajiasem, down Kwasem. Amen. I say, in Sraninia, oh, Huye Nawajedi, Oyo Nyamia, Otiasi, Hallelujah. Dahini, Yeswe. Uyo nyamia, otiase, eonsa, agrada. Listen, call a friend to call a friend, share, subscribe, ring the bell for the mysteries of mysteries as it is written. Ye may know the truth and the truth shall set you free. And surrounding your own here, now what and the faith comes by hearing and the hearing of the word of God. And the word of God and the words that are speaking, their spirit and their power. Holy Ghost, take control. And what the words that I'm doing, it's not I that doing, but the Father that dwells in me. He does the work as it is written. And Jesus said, I am with you till the end of the age. I am with you all the way. Many more akwa nyina me Yesu many more. Nenti a yes friend na bo amane na momfa sa message enkoma Mamitiwa of Yasapo have revealed so many secrets. So let this message go to Yasapo, Dr. Baumia, His Excellency, and to the President, and to the whole humanity, all the people of Ghana as well as the world. Let everybody hear and learn the lessons of Mamitiwa and Yasapo. For Mamitiwa and Yausapon, it's like a tree with a tree and a rope. Mamitiwa and Yausapon, what to say, Dria and Yahama. What's a Namudia Suna Hama Husro? And this Unima, Fraunia, catching say, Mamitiwa and Yausapon, Nasamuno, Aba, Neradise Yensia, the Yemfa Adisia, Ebinetu, Hina, Ladilumba. Ena yao sapon so na asem no akoye mameti wane yao sapon dua ne ahoma na dua ahoma behu soro a na ye dua ansa na ahoma beko soro no ena modua so ena ahoma ehu soro enti mameti wa beye mameti wa na eye hina eye yao sapon na yao sapon so sambeye yao sapon na ye mameti wa yakoje nkratoa ba ewo Yesu dim amen.
Yɛnkɔ no man makro ma yɛnyi prɛbu wɔ kwan so. Wo la la. Ɔdɔfo ɛdɛn ne wo haw, ɛdɛn ne wo dadwen. Yare bɛn na ayɛ kwanko a wode akyenkyenkyenkyen a wonya no aduro. Ɛndeɛ na me kanfo Raboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory ɛde ama. Ɛyɛ Prophet Dr. Abednego ɛna da no. A wise man will hear and will increase knowledge, but the fools despise counsel. Prophet Dr. Abednego ye odifo a eweye mremu awurade eyi no ama wiase. Se sunsum yare bia aye okwanko. Dr. Edikre Wowo. And the name for Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital, powered by Castoplanto Technology. Kai, Prophet Dr. Abednego enye pray for me. Intishisha Prophet Dr. Abednego echiri kwanwo. In Sanwama Dwejiri, Oreku Liberty House. And I said Fred Dr. Prophet Abednego 020-859-9576. Now I said 027-8977-215. In short of 4, Kai, so who should be was Rona Semba, na Bibi Crib. And your power. And your prophetic, the famous agent D. The tell us a mystery of mysteries. Our mystery TV so there we are with Dr. Prophet Abednego. Prophet Dr. Abednego. Our mystery TV so Nyamisha say mystery of mysteries on mystery TV with Prophet Dr. Abednego, the scientist wonder mind Nyamisha. Yeah, hello. Your friend Auntie Linda, me just in the Amana Trace. Me encourage you to say, on mysteries of mystery. YouTube, all the social media handles, any mystery TV. On follow now on Prophet Dr. Abednego. He's so powerful. Luke 6:46 say, why call you me Lord, the Lord? You do not do what I say. Repent, I've told you. Tutuka for for I bus muka klumo ankasa monim. Edini aka Alafia. Edina kasa so ye. James Clark, actor Bakope, and me catch him say, Moshe, mystery of mysteries. Mystery TV, so naturally YouTube, Facebook, anybody, Giara, other fonte tabeno so. Holy Ghost, take control. Jesus Christ of Nazareth. Yo, and when we die, yes, say, Moko Jin Kratwa, Yako Moche, Yako Jin Kratwaba. Call a friend to call a friend, subscribe, Mystery TV, ring the bell, tell a friend to tell a friend, and share. Faith comes by hearing, watching and hear. Watching and hear. Obeda fatu fasho owemu nabo fada. Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital, the Mystery TV, the Mysteries of Mysteries, the Arcan of Arcanorum. I say no, not by power, not by might, but by my spirit, says the Lord. I say this mountain shall be removed. Hallelujah. This mountain shall be removed. Hallelujah. This mountain shall be removed by the Spirit, said the Lord. Oh, not by power, not by power, not by might, not by might, by the Spirit, said the Lord. Holy Ghost, take control. Father, which art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done in earth as it is in heaven. Me pacho, one can say yaw sapon. Say a man and yen say, or suffer be nasa yare, or suffer be nay and be onyamibi, abody be, obi, to me be, and the erema or no ya supportiasio. Now me person men can listen to the word of the Lord. That not by power, not by power, not by might, not by might, by the Spirit, said the Lord. It is Jesus Christ of Nazareth. I yaw sapon tu jombi yi na yemribi. And they kuta yaw sapon oda suhoi. And kopimu se asemi besi na wo erade tumkra se yaw sapon yire. Ana yaw sapon ne mad in the bush of omra. Ana yaw sapon yire ti. And also man ne ba junior eye yaw sapon ba first odikai. Yaw sapon ba first junior. And obai. Come to the hot Jesus Christ of Nazareth. And I say ya sapon ndasutia sia ankati wewi anka ya sapon nyena neba anane yere wo mu ba ko nyetibia the family of ya sapon one of them will die sa ti wewi na yewom na enye osofo bi enye onipa me nka say ye me enye me nso. Ose
Commit your ways unto the Lord. Trust in him and he shall bring it to pass. Ne banene ya osapon. Satan po was ne mama nyes kama 50 Ghana ya osapon. Ene ya osapon junior. One ne ba asem no be share Awurade nsa. Nya won mrampo na won ye bribi ma won kwa won nyes ka won to amba but esan say wode won kwai abeshe Awurade nsa. Now God is watching over his word to perform it. Nyenti amerigu su ka ho asem yi. Say ya osapon ne ba no ne yiri ansoma ne ba. Na wan ba fo wan kwa meshe Awurade nsa. Because God is watching over his word to perform it. Na meti say ma meti wa free mu. Na ye me nai. I am asifim na me transedwe ho. Ansa na me bebi say Awurade wo se ma meti wa wu. No se unkai say ne ba junior ya sapon ba di kan ba ha. Ebe twen 7 good days. Ohui noti. Na ne ma mesti wa saman say ni aya sapon junior ba no be hu ibeti ni na eyampa enokware denti say ni aya sapon ba junior beti be hu na nokware eyampa ye ko jin krato aba try. I thought my ailment was medical, but no, until my daughter dragged me to this hospital. Prophet Dr. Abednego's teaching hospital, where they apply Castoplanto technology for treatment. And by Castoplanto, I mean spiritual treatment. So, in all, thank God for Castoplanto technology treatment. That is why I am alive today and one whole piece. Oh, Shusha, Ubehu. I know you want to buy your Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital. For your spiritual healing, please come to Nsawamu Ureku Liberty House, where the hospital is located, or Kingdom of God Ministry International, or Twase. For further information, please contact the following numbers: 020-859-9576 or 027-897-7215. Yes, Mone Jumo. I share for me show being crowns mystery TV station by audio mocha. They will never disappoint you. So I will urge everyone to follow their social media and subscribe to their YouTube channel, and then you learn more from them. Mystery TV, Mysteries of Mystery. Okay, uti ene in there na in there Mystery TV ene edebro Mystery of Mysteries. So uti Mystery of Mysteries obete ensempa obete asemde inti na onya de obede bebo abrabo so de ekwan a obefa so abrabo na wahwe waye ahwesu yesu wa abrabo ho inti misrel aya mon suni mutations ni na enko Mystery mon subscribe so medamo ase. My last word, my big shout outs to Mystery TV. Mo boy juma ya minshira mo na mo nkoso entre so ko se ambetre pa. Amen. Amen. Yeah, that's it. Yes, mo say obi an Mystery TV. Na mo hwe mfefefe no mo ye adwuma pa. Mystery TV obi an ko na mo ye adwuma pa den. Yo, Awurade Yesu eda wase. So ama ya kɔgye nkrato na mo atwɛn na mo tie. So ya sapon ne ba junior first no. Wan fa na asɛm amma Awurade fie eye the Kingdom of God Ministry. Eye Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital. Asoye ewo Nsawam Otoase. Anka emfa hu. Na so esan se Awurade hu hia ya sapon hu hia ma Awurade nti. Oba ni ampamu no. Baby obeda ni bribia ne ba no na esan se ya sapon ti asenne a. Eye Awurade Yesu Kristo. Enyo nipa. Enyo sofo, enyo busum, enye tumi bi, enyo nyame bi. Na wo ayeyi bi afama Jesus Christ of Nazareth. Na mamiti wa ampa mete no. Enti memia metu anamo. Awurade sabre yenko yebekọ mo kire wo. Ekwa kohwe mamiti wa na eda ho. Mamiti wa sorry.
Say ya ye ntɛm anka we mɔkyerɛ anka ba kɔto so ɔbɛto sɛ na ma meti wa asɔre wɔ mɔkyerɛ wa ɔto kasa kasa ɔsɛ agorɔ bi ne ɛde woto sɛ biribi ni ɔhwe ni obi sɛ hwe no hwe na ni so sɛ mekyerɛ sɛ biribi wɔ hɔ ai ma meti wa sɛ ɛbae sɛ twe ho fi yaw sapɔn ho na onya ahotɔ ɔsɛ asɛm no deɛ wokae pɛpɛpɛ woakyerɛ me nea menyɛ na nka asomdwe mmra nso ɔtwe ne ho fi yaw sapɔn ho a ɛnyɛ yi yaw sapɔn twe ne ho firi ne ho a ɛnyɛ yi na nam dua so na ahoma ho soro na nea ɔyɛ sapɔnba yaw sapɔnba nkasa ho yi na afei nea honhom no nso san bɛda adi nyina ɔtee ɛnti sɛ yaw sapɔn ne ba no ambɔ ne papa amanneɛ ambɔ yaw sapɔn maame amanneɛ sɛ ɔkae sɛ ɔsoma ne ba bi sɛ ɔmmra nsa wɔn prophet Dr. Benigo ɛnyɛ me o you come to Jesus Christ of Nazareth na sɛnea ɔkyerɛ bi ɔnkɔgyina baabi ɛnka sɛ ɔmɛkyiya makɔ even prophet Abednego kora makɔ ne hɔ makɔ da hɔ 7 days mahu I want you to prove that we are not talking, we are demonstrating the spirit and the power of the Lord for the Lord God Almighty to be witness and see that God is watching over his word to perform it. The entire person, the whole world, when Mr. Yasapon Bano say, Yasapon, the Banan can't train on tea, dear. And yet, in you, yes. After dear, Mamitiwa, assemble you, then Tina how, then Tina that's with the Yabashan, so I say, asɔfo bi mu ankasa kora hwɛ penentwi kɛse akɔda wɔ mo bosom n'ase asɔfo bebree yusu bosom oso yusu bosom a mbɛsɛ mo nkyɛw okɔ aduro so na okɔgye tumi a ɔkɔmfo no ne tumi ayɛ ɛyɛ nsuo popɔ mframa motia aregya ketegya ne nea keka ho nyinaa ɛnti asɔfo bebree wɔ hɔ a wotua aboade ɛnti asɔfo no bi ɛnyɛ tiwa ne ɛboa na nkasa confesses all your before yɛn ni nenti otwe ne ho fi yasapo ho a enye yi if say yasapo yes yasapo anse no behu tiwa na so tiwa nso ba yasapo abrabo ɛna yasapo ye yasapo if say na yasapo atu dwom na tiwa ne na asɛm ne dwom enka ho a yasapo ne komanto nem enko endimo asomafo ana sese no adena se matise na unene tujum ma tujum ne ya monko e o se da bi enyeyi ontumi njano na adena ya sapo anware wo anka ne yere ho o se aware die emma so enye yi ya sapon to be nware no eno no so to be nware ya sapon efi se oye ketwa eno betra ya sapon ne ne yire ho na nam ya sapon no mu so eno de be hu ya sapon eno ba ya sapon abra bomu no so enti oye housemaid oye ajara asa ajara nti na obeto mu na obe boy efie se obebu adwuma na obebu adwuma wo de wayase nyina aka se eyampa yinti ya sapon ne adwati wa endada na ombisa ose ne yire ontumi mfa ya sapon yire enye ne kura ena ya sapon yire so ontumi nje ne se ne kura eniti wa nanso dua bata obo ho ani twan na namu dua so na ahoma hu soro na eye de na afa de se e ma won ni se twon ho ye se na obua asofo obua nkrofo se wonkum ya osapo nefe bedu bribi no ya sapon yire bo beya odi ka obo beya o se ya sapon yire e na abo ni beye ena de ne nam saa ma ya sapon yire de na ko bia de akokun na se ya sapon yire bo ne beya odi bo
so be no obi na ya sapon afa aya kokuna asa enti ebusuafo to information ma meti we ebusuafo ni ya sapon enjoma mumbo ma ne pa we yina se kwesi na nyina mumbo asa o sa asa sa asa sa asa sa asa asa sa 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 asa sa asa sa asa sa asa asa sen asa ni ya sapon yene hwehwe se ma meti wa bewu na onene kunu wa ba ne kunu na ono ya sapon no entumi nja ti wa ne entumi nja ti wa ochira ana ono ti wa nso ntumi nja ya sapon ne entumi nja ya sapon ochira ne bonyuma ben ne modi den na modi na ose se oye aduane no amfa nchire ntuma enye de o amsha ya mpa na enchire nso udi ne bebira so utumi wu antina ti wa ya sapon wo owu ni na unim hu bi ose ai ayampa na waka mfia na ya sapon yire kan ne nkrofo ehu kan na ayampa na nso otwene ho a enyeye ojai sapon chi dia enyeye ya sapon jana enyeye ya sapon jana chi dia enyeye ande na sasa na seduane abuabudia sa homa no so bebu ato na ono nka se ya sapon so birebe ye nsese na mom obetra se kakra na no na me nka che ya sapon no no hwe no husue ya sapon yere so me pese hu se u ban ameka nkyere wa aha uba ha na wo de wasema wo ya de ni wie na bibisi obi wa untumi nkonkohwe osama n'animu untumi nkonhwe funu n'animu me ka kyere obi antie o wiase nyina ababa nkrofo mienu miensa abedi achinje ma me bibi fi hifa Germany ne bayare ya de ne brother wu ni nua wu 3-4 ni bofu prophet Abednego ana kunkum nkrofo msha me ku se o bayare since years or the whole Germany and so on yare nkrofo na pese kum awi na mom anse na obehunu yenso ba bia nya obeduan na obetwa enti ye be back to sender na back to sender no edua bata obo ni try and twana o se nko na obepe ska to ho o de gbo afori ene ye na wa chi bakum we yakum a o se makum nkrofo enti no instruction na wode man no se uba ye back to sender obi be kum ni e de owo no kwa o se ne obedua ne obetwa ne kaiser de onfama kaiser na unu ewu a o so nti ase enti ebusuafo no wu no wa mmebo amane amma maya hohoro nisu anye saman tumi bia o ha bia mfiri nisu ene okokohwe funu nanim funu no hwe no ne wawu enkrofo miensa ababa baako ne mprafo be 6 oba kingdom maame yenye sawa ha wo o maame kura ene yi wenu nyam amane ba ene yeje ade ne ma enti no sese no o maame kura peso kumu ntie be yi owu nako ene kokumu o sister ye o maame ne kura eno so denti ene yakase otwe mpra ne nkwa ne mpra 6 ni bufui ofa ni niama ye ho ne ode ne ba camp ho ode ne ba sorry ni otu ani we telephone no otu edurani no otu eduru oba akopɛ yire mpra no 6 ni buafu enti tama ye be ya ade na wie ye wie kra no ofa ni niama poa no kwai anche na ni sister ni we denti wa hye bufu nyame bufu nti ni buafu nyame nti wa mba biom afedie wa mba biom eye ni duin okoi funu no ma ni tisu ohwe funu gbe mekpolo mekukwa le kwamilo amekukwa ahunkulo to ensrani ni ohun e na wajedi do not challenge you. Don't try. Oba akunso ofi asora kese bodi ni bia ọ̀rọ̀ ni mami na eye ni sa ye ya de ni patakpram ena mami ni so dani ko ma buso ni papa ba yi ni mami ni papa ni nya osede aya mami twensa ansa na obekọ ye be ya de hwe kwanso o da hwa no hu se furu na sori ansa mawie dan ni so furu no mu temo obekọ hwe furu no ka ni delay endo be kono nia odware furu no ahun se furu na sori atras na furu tutu nani ino mi say da sem also ohwobi ohwehwe nipa na obeye ade na okumu
me so obi ehu a obi a obewu onim ne okum aha so dey back to sender you reap what you sow we ma wo the bone ba and don't sorry trans no na fe otutu nani ohwa best 10 to 15 minutes na funu ne to ababa no so na Holy Ghost adile no enti tama efe de funu ne hwe ya omba pena okoya na odai pena efe de signal can go efe ko in the name of Jesus, go. In the mighty name of our Lord Jesus, David, that's a Goliath. I am coming in the name of the Lord God Almighty, the creator of the universe, the God of Israel, the God of the army of Israel. I am coming. My eyes, they do. Obedu hobwa, funu wususa to me, sorry. Ubwa ya titinu, kadoria. Mese kadoria. Biribi yas. Kadoria. Asene se, biribi wo. Enye chinje kadoria afede okwa ni okosie ni wi oda ho na afede osama ne ba uti na ye na ubai na mehu anka obehu na uti na ye se na nkrofo sojafo di wachi na saa papa beje go na mo akọ ne ho no a odi tuo ne sikan ebom ho ban nti wo hu sojafo no ene tra ho mbo hu musu nkosa asori akese ni nzewe nbio na ndi tra abednego ho am so jame ho so na tra o tra Yesu ho seven God have I now what I have is what I give to you ne wajibi no bejo ne wabom hu ban no obebo hu ban enye ma ho de enye mitumi Erade the Erade of friend Jesus Christ of Nazareth yo ye ba ma meti wa asem ne so we e betwam na fasu anyansa amen. Yakoje nkrato aba. Try in 1 minute. Mystery TV. Hi, what's up, people? This is your boy Nanakia Brandt here. Hi, beautiful people. My name is Erica Sedinam Adradaba. Kingsley Charles. Watching Mystery TV. On Mystery TV. Keep watching Mystery TV. Keep watching Mystery TV. We are live on YouTube. Go and watch us. Subscribe, like, and comment. Mystery TV. Mystery of Mysteries. Mysteries of Mysteries. Mystery of Mysteries. Mystery of Mysteries. Don't forget to subscribe to Mystery TV on all social media platforms. For any content that we drop, you will be the first to be notified. Share, like, and comment. Yeah, he tells him. Catch you there, because I'm there. Yakon man makro ma yenyi prebu okwanso wolala odofo ede ne wo hawe ede ne wo dadwen yare be na aye kwankwa odi chinchi a wonya anu aduro ene na me kanfo Raboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory ede ama eye Prophet Dr. Abednego ene da no a wise man will hear and will increase knowledge, but the fools despise counsel. Prophet Dr. Abednego ye odifo a reyem remu awrade ayi no ama wiase se sunsumu yare bia aye okwanko Dr. Edikre Wowo and the American for Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital powered by Castoplanto Technology. Kai, Prophet Dr. Abednego enye pray for me. Intishisha Prophet Dr. Abednego echiri kwanwo in Sawama Dwejiri Oreku Liberty House. And I said Fred Dr. Prophet Abednego 020-859-9576. Now I said 027-8977-215. In short of 4, Kai, so would you be was Rona Semba, na bibi kre. Men can't you be anti oyas. Sanye se ya saponyere suma ne ba no na Erade so asem no na denti ya saponi hu ya Erade ne hu ya mo sofo nipa o no wa yeyi no wa se de befa nkomo nipa o shane so maka kiro ya sapon yare o yare ni na 1 tiwa 2 asofo onkasa se wo pe won koye adwuma ache entire se won ko tua aboade me say asofo bebere tua aboade mo mi so usu bempa so tua aboade ana o tua aboade they pay homage and sacrifices and anga mamiti waboa ma wodi ya sapon akotwa so for sacrifice se asemre meto ha yanka me nkampe se wo hu no nti na won kai
na se ya Sapon Junior ni refia won si na so na wo mpabo bi ni bambo bi a won ye ansa na won akofunu no akosie mametiwa ya Sapon no wasun ontie na honhom ne ka kira Sapon. Don't take things for granted. Mesima weni nda unya meso orima ehinyawo ma weni nda unya meso orima ehinyawo mametiwa se mehwe mna ma we ya Sapon yiri fiase se onene hum onene kam onene ye no ya Sapon ayi jombi watoma tu jombi na sasa ende abusuafo no won bo sasa enu kwa mumtambo mubobo jombi bia mutumi di fra ba sasa ne de ya mametiwa ya Sapon se mumbo sasa no ma asa ya Sapon they say you were sent angels. Sana the queen of the coast abede dia cheme hu. E man bebre ye jara ndi ajara oye ntuso oba wakwemu onim na onene da gban wawie na nsana ono onene beda no wakachi itam wachiu no matter how e be say the papa bi wona ase o na mo kaka na hwe no o hwe no be say we de na ase kura we de na ubua wachiu wo wendi kan chi no bechiu and who chin who the kind chin na obo na ase say we ngwan potobi no na mo o konkare ndono obi a ni kondo ni made na safuba ni nkrofobi na ochiu expert so bo say obo fiase hunu na ho na ye so ni nida na ye so no boa onya tu ba ye ti bia you fall obo fiase until so unya we no mahogany a friend mahogany so mu ni ma monti ase a akiri man bebri obo fa ni say a labor we e bon vi made obeboa yiri oboa ija rocket station ase obe choose vi well who o girlfriend jara ompra isa Jimmy Semuna ohunto ebedu mi kwa na umbo yiri enam sa Jimmy Semuna jara pu ajara wa betre ni pani chen na obuano na obuano tu jomu nso a so ko buano won paso ana eno ya Sapon ni fembo the lessons of Mametiwa and the Yao Sapon Asumafo music and the chronicles that the Lumba and the Matodomo Odo Tintain the bosses and the secretaries secretary Odo Tintain secretary secretary Odo Tintain obe po ko fie no on secretary eko bieba eko ba eko chele oko secretary no wadwon wi alwa sabe secretary no wo hotel ne bars anse no wi a wa ba fie na wa ye tuntwan lelem ubua wa lemu ankasa wadwuma ankoso obegu anim ase be bo fam enne ministers bebre empemfo bebre osofoi minister we emempra honorable we emempra menyim kra me ka jense menyim nanso menyim se nyense enye minister ne dia me boy no ena maka chense wa hya menyim enti me boy ne nim se wa hya menyim ena me anso baka kire onabro se onabro menyim o ena wa amma meska amma me ka anto dan amma me do din me ba bonti se wa hya menyim na so onji onim se abofan enye onabro dia obedidi secretary no obedidi onabro nwa ka kire memehu ne ekoso bebre enti secretary honorable bosses wo hwe ba o me ba ye se ma bebre no enye nipa ne ba o enye honorable ne ba o enkofo bebre wo ma dos wo ma enye wo ba o me ma hwe mehu mate
Niame kanu niame hu niame te na me di ho dance here. Enkwara bebre nyem honorable sikafo ne mawo. And bebre hwe nkrofo ma unaware. Nkrofo bebre ko hwe nkrofo ma 12 school fees. One papa nkasa to baby. Men kan kire ma maybe owo 3. Enkwada 3 na esunobia papa. Sa Roman fono san kawaka ho. Osofo me pacho ubetuma chichire mikru na skebia obejibia metua. O de ahoma ba ya na. Sa ahoma no wahifa. Osofo skahi na obeje so meba membi se urade ansa. Na papa de na maame de na okuru eye usa na otwe sekan wo so. Na opeso pra so me say mikru de o ham you. You to meku sa ni abeku Lord kwanso ene ejuwa mu nyina sa urade firstborn. Mami, so I for better for worse when Romans saw the Osai. Romans saw for Nature Hoye. That's Romans saw for the time of for better for worse when who say Ukunu ni bema ni ho. One more man say Papa na always scan up person one oni bema. Now to many Romans saw for one country. I say there be. Na mra muko ni munu Ukunu otumi no diana. I say there be. Empire and Ukunu no da. Na otwe the whole week, month, a year. Therefore, there be other na umbo papa no mama mani say, ukru onye bema ni huni ho. Na efe enamfu say, kofo bema na woma ukru. Enampanso uti ewu namfu. Enamfu nti no koto nyeti. Na weti ewu namfu. Na wakofo bema fufu. Firstborn esono ne papa. Also yes. Wejimi ankasa. 2. Secondborn, esone ne papa, I say yes. Thirdborn, esone ne papa, I say yes. Also for now ye dey na hu nam say wejimi. Uje hon na unkuru umani papa na mejira hon. Ne to so third ne so oje ne ba. Yes or no? I say no so ne bofu say this month endi obefa ne ba. Ana wakọ kachiro bi eno bi ate abebo ukuru na manie say akwada ne to so miensa ne say ne papa say obeja akwada no. Papa ne so nim say ni ho ni ho. Ni so ni sikanto ntumi nka nkyira wo. Ena papa ne maame enso nim say ne ba no ho ni ho. Anti no wakuma so no oku. Wase ono oku, ukuru ne oku, ukuru ankasa nim so ntumi no. Ukuru maame den ti na ukuru maame asori wo asem no mu. Ukuru maame ene wafa ukuru bema, into ukuru bema e wo ne maame ho. Na opa kofa ukuru ba mekyere na de 1 hour. Ni kunu wode na de bema no ma chiro bi enu 1 hour onko to serebo no to da de fofo on se okeke ogusu ya de na kwajo na o time na obekwafu na kwafu ni sa de asa o na obi so ne da de fa ho from 12 1 2 3 Efe, my minister, hey, efe de mekao, ube man, ena media kese, ena jai sika nese, jai da nese, na enchame ni bebro, no sik onko that day anymore. Ogo right them within 10-15 minutes, ni bema na sorry. Ono ani mami na fa ni bema. Mystery TV. Hi, what's up, people? This is your boy Nanakia Brant here. Hi, beautiful people. My name is Erica Sedinam Adrataba. Kingsley Charles. Watching Mystery TV. On Mystery TV. Keep watching Mystery TV. Keep watching Mystery TV. We are live on YouTube. Go and watch us. Subscribe, like, and comment. Mystery TV. Mystery of Mysteries. Mysteries of Mysteries. Mystery of Mysteries. Mystery of Mysteries. Don't forget to subscribe to Mystery TV on all social media platforms. For any content that we drop, you will be the first to be notified. Share, like, and comment. Yeah, he tells him it's called Nakoshebi. Catch you there because I'm there. Holy Ghost, Jesus, everybody that was. Mama ya kotun kratwaba. Sabri nibrisem. Enter Masha Kokon. 175. A wise man will hear and will increase knowledge. Far to next year. We say Mystery TV and not just Mystery TV.
Osi se ufa nasem. Se unante unasem wa Eradi. Se obra ni mwayedi. Nawe nida swasa. Obeye. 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 Onyame beye. Hallelujah. Onyame beya. Manesi. Ewuye. Within 30 minutes na papa ni be manyinaba. Maame, muti asori dem na jimi se ukuru ni huni wa ka. Oba ni nso mu nkɔpɛ duro na mu hwehwɛ akyire kwan Yesu sɛ wohwehwɛ wobɛhu wobɔ mu obi side bɛma. Menkyekere. Baako nso bai, ni kuru ɛkɔ Lebanon. Ɔkɔ Lebanon 2-3 months. Wakɔfa n'akyi na ni kuru ni nua ketewa da hɔ na obu ni ketewa na ohu. Na ɔkɔbɔ ni ma mɛma ne. Soja ni nti mo hwɛ ni. Repent. Since you believe, have you received the Holy Ghost? Paul asked the people of the Corinthians. You mukwa sorry ne kwa. Suffer no who intention on yes suffer. Come na dey no akọ Bible school, akọ fa Bible. So you suffer. Where you when you asempe. Ofie dey wa hwe wi. Antino mumfa eyinye esuasem. Na ya sapon nyenti a wo kasa asem ne kire. Enye se metia keke na mekasa o. Menim ya ewo kwanso eboboba. Na menim se de ati biara ya sapon junior de adanse beba. Na asem besi. Ntino obi entie bi. Na wo bisa ya sapon junior se ne maame ansoma na ma. Enti maame ti wa se sasa. Ti ya sapon yere ina kokuru. Anse odi kun wa beji ni kuru. Wa ma ni kuru hu ntono. Okomu di wom nwadwuma wom sika ma senye Dr. Baumia na komo usika sa Dr. Baumia sika no kura no ya sapon yire ne ma nwanya sika ni bi se kakra bi no nya yo se dan yo ma meti wan mo akanta asem no so ana asofo no so se wo meye wo gusu ya ne o meye enso ya sapon yare o yare nyina asofo no ka ho bi wo de ya sapon ko bo afori ona osu na ntwi kase se solo mumuno se dan yo na mamiti wa udimu atintin denti ne yira ba obeyi ande jani kulechi die se ya sapon yiri bo u mamiti wa beyi a jai ni kulechi di twu hu firi ni kulu hu unze me ntwe me hu ne entwe me hu kira ya sapon so ntwe me ntwe ne hu mfi me hu entwe me ntwe ne mfi enti dua ansana homa be hu soro ne eho dua batobo wa ni twa na mudua so na homa hu soro na se sasa na se ya sapon ene do chinchi akokum dia ne yire na akokum dia odikum o se why no di oja asele kokuso anse no enti se enye ya sapon na Awurade so no no so kakra anka sabiri so wakum ne kuru wakum ne yire ya sapon yire anka wawu ya sapon ma anka okum waka ase wo na ase wo mabrabo ne jobuto ne biribiara kolongo kaya wa unsua ummo bi mesua unso betra wo nchen na wo yakwana tantan bi enti onon kase bunu ho se ontumi ne ya sapon yire enkotwe kura enkoye so ene kura ne ya sapon yire on sem fatam ben ya sapon yire oponya wa ye hyen na eye dadi odobi wu keke enko hu nka hu spirit etini munya papa Jesus Christ in the Matthew chapter 10, he said, when he has called unto the 12 disciples, he gave them power against unclean spirits. Unclean spirits, they are corrupt and have done abominable iniquity. There is none that does good. They are all corrupt. They eat up my people as they eat bread. They did not seek God. They don't seek God. Me ya nkofo bebere wo asase so enyo nyame na wo hwehwo o hwe wo japade usika wo dan o ka o biribiara nti wo boa wo se wo boa wo akokum no wafa wo niam anti se ya sapon mebo fam meye biribiara ma meti wa se yampa nya ne yirika ani nya yehu ni ate nyina ayampa ono titiru ena oboa enti ya sapon ho antoni nyina ono mameti wa eni denti am se ade na omboa ya sapon na
onye na mu nyinaa mu ndi ɔsɛ ne yere hinti ɔmboa ma yɛ asafo ho ntɔ ne nnɛ ɛntɔ no ɔkyena ne yere no ho yɛ he wosɛ ne yere woka wosɛ ne yere nso yɛ gyara agyara wo mma no a wodi nkurɔfo koro akyi gyarafo no ntoso no wɔho yɛ ahometew papa ɔba waware mba okuru die boade boa nyinaa ɔboa wakokum ɔboa wasɛ ɔboa watwa nkwa na so wotwa o destiny unhyira wanu nya yɛ asafo wo sɛ de nneɛma nyinaa tɔ nso ɛnsa yo yɛ asafo ho ntɔn yo ɔn ne ho ntɔn yɛ ɔsan hyɛ nsuo bi mu wɔde n'asɛm akɔma nsuo ɔmmɔ mpae na afei deɛ sɛ ne ba no bɛtie na ɔbɛyɛ asotie na wɔmfa nyame asɛm fa ndi agorɔ a wɔn papa sɔre a wɔn nyinaa bɛsɔre na nsa na yɛ asafo bɛsɔre gye sɛ awurade fi soro ba gye sɛ yɛ asafo junior okae baabi a wɔbaa bɛyɛ 7 days ɔto ase na afei onyame ase da yɛ bebree sɛ nyɛ yɛ asafo junior na ɛbɛtena ɔto ase 7 days na ɔbɛdidi kora ayɛ den ankasa abiri ɛnyɛ ne papa yɛ ne maame ɛnyɛ ne maame yɛ wɔn mu mmɔfra no ɔno yɛ asafo junior no nkɔno wɔn mu baako is gone nti no sɛ wɔn werɛ fi a mekae wɔn na wɔwerɛ fi na wɔsan kɔfa a wɔn nkyi na ɛma wɔn werɛ fi onyamia oyi wo firi wa mani mu hallelujah oh yɛ asafo awurade efiri sɛ onyame nnadom arakwa na wote isɛnea awote yɛ asafo ɛma wo enwire fi onyame a oyi wo firi wa mani mu yɛ asafo wama nene ne emamiti wa o sɛ wabrabɔ yi mu nsɛm yeye ma wa hwɛ yie na wa wo ho efiri sɛ onyame nnadom a mese onyame a wɔfrɛ no yesu kristo n'adom ara kwa ɛna yɛ asafo apɔso asomafoɔ wote ase na oyere no ba na ɛnkyɛ yɛ asafo ma yere onyame nso bɛkae efiri sɛ nnadom ara kwa na wote sɛnea awote nesanka apɔhia ne ahokyere na we nyinaa mo bɛsɛ su awerɛho ohia ɛsan kɔyɛ kuna asan kɔyɛ yie wɔn ne bɛma musika nano yɛ baamia sika kura baamia na me nyame nkyɛn baamia saa ɔsɛ baamia wɔfrɛ no Christian baamia saa oh then let this man message go to Dr. Alhaji. You are no more Alhaji. Now, Dr. Christian Mahmoud Bawumia. Sir. So now, Dr. Christian Mahmoud Bawumia. Today, the Lord have bless you. Dr. Christian Mahmoud Bawumia. Because I don't know why God lost this man. I wonder how possible. But Kennedy Japan too, they say he's an honest man. He's an honest and very plain and truthful person. Sir. But God lost Dr. Christian Mahmoud Bawumia. Oh, why? So Mahmoud is Christian. Your name, self, which is written in heaven, is called Dr. Christian Mahmoud Bawumia. Because why Mahmoud? Ne papa no mo na ekofa Mahmoud no. But Bawumia is a Christian. Dr. Christian Mahmoud Bawumia. May God bless you. And the Samira, may God bless you. Very good and nice, a beautiful lady who has supported. Bawumia yere nye ajara o nyantusu or your wife and kasa. I was sacrificing his spirit, his soul, and his body for her husband. And then of Dr. Christian Mahmoud Bawumia said, "I'll mirror
Sa nkrofo se na wo bu mu kuru no wo bu mpemfo me fetete me kwotena na burungu girl ba ko na me penasem nanso na obosom mi wo fi ho no adisa na obosom na ba se free no se o ma won sum ababa fe kokoko na o navro to se navro na obosom ne se sa mo friend na o no ware mo afran so be peni so adisa na bosom na ba me hu se wo abrante open me ba no say yes nanso so be so media o de ababa me ma musa and na me nko menti ya na say eyi akakra be ko paga kwan ne so eyi we bi o de nchem no me de me nko bi so o de nchem onte mu ni o de nchem no say na ababa no o mu fie bosom ni o de nchem na nti o ko ware na so mfa o de nchem no nka get no frame me I'm sorry she get no ababa no fe ohun obebu ni mo ase no ada miura echese enu kra na me fe Samira Onyamishram Dr. Christian Mahmoud Baumia Onyamishram Kennedy Japan also no honest man and the truth yes mun share that bibianka mom na sunjebra yes mun bon say man Dr. Baumia and Mahmoud Baumia Dr. Christian Kennedy Japan and Mahmoud Baumia say on kabo amen mun kambo yes amen bye bye. This program is brought to you by Rabboni Group, the Kingdom of God Ministry International, Unity of the Spirit in the Bond of Peace Fellowship, Unyamibechre Prayer Camp, Camp David, God of Israel, Inspirational Research Society, Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital, Commission on the Rights of the Kingdom of God and His Righteousness and Administrative Justice, Rabboni Supernatural Intervention, Ele Hadi, Barim University, Prophet Dr. Abednego School of Giftology, Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory, Mystery TV. Yakon man makro ma yenyi prebu okwanso wolala odofo hede ne wo hawe de ne wo dadwen yare be na aye kwankwa odi chinchi a wonya no aduro ene na me kanfo Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory ediama eye Prophet Dr. Abednego ene da no. A wise man will hear and will increase knowledge, but the fools despise counsel. Prophet Dr. Abednego ye odifo a reyem remu awrade ayi no ama wiase se sunsumu ya rebia aye okwanko Dr. Edikre Wowo ene na me kanfo Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital powered by Castoplanto Technology. Kai Prophet Dr. Abednego enye pray for me. Inti hwehwe Prophet Dr. Abednego achiri kwan wo Insanwama Adwagiri Oreku Liberty House. Adase Fred Dr. Prophet Abednego 020-859-9576. Na say 027-8977-215. Intro for Kai se wo twiri bibi wo so na semba na bibi kura. Mystery TV. Hi, what's up, people? This is your boy Nanaki Abranti. Hi, beautiful people. My name is Erica Sedinam Adrataba. Kingsley Charles. Watching Mystery TV. On Mystery TV. Keep watching Mystery TV. Keep watching Mystery TV. We are live on YouTube. Go and watch us. Subscribe, like, and comment. Mystery TV. Mystery of Mysteries. Mysteries of Mysteries. Mystery of Mysteries. Mystery of Mysteries. Don't forget to subscribe to Mystery TV on all social media platforms. For any content that we drop, you will be the first to be notified. Share, like, and comment. Yeah, he tells him, catch you there because I'm there.